Pani Kwanchefo ya wonu ne da Obuasi Bitters ano Dr. Amo Collins ene wa ye party ama ekunafo ene mobrofo be 800 na niema bi ode ko ye mu anwa nkokọ ene niema bebre ene ka ho Kofa by the Obuasi Bitters Dr. Amo Collins ene edi party ahyehyɛ so ama emekunafo be se ahanwotwe enye wonom nkomanfo bi a wonso wonhyeda eni bi eka ho bi a wenyina eba behwe se wonso wombronya no betumi aye wonom ede na odwumedi asenema hodo bi a wodom a wonom ene entoma enkokɔ emo anwa entade ene nema hodo bi a eka ho na ebra wonom ye nyame so ade wie ya ene Dr. Amo Collins etwetwe nkomodin semwesi ene tudwa. Yes, Sebi Afiason. Diana Doctor Menyanfa so one city be dwumadi a medi no. So tua tax wi a afi nipa na ebo ama onya sika no. I was say osanso no mu che sa emfaso. Enti no megina Dr. Obuasi Bitters customers nyina nem. Omo amoto bitters ni bi, omo amoye ba, omo amo distribute. Ene empo obi a wa recommend product na ma obi no. Megina omo nyina nem nyafi nya obi a na benya ade ade acha obi. Enti kakra no mutimi to ma ye no doctor megina ni mu de ye kunafo programming se de be ya ye nyina ebetimi anya Obuasi Bitters brand no ho emfaso. Omanfo bi a wonsaka nema yi ebia wonom ebegi wonani enso ne atwitwe nkoma wonom kire eni so edema wopanyin yi ene nyankopon ayina dum ato ne nsam ne wono ne yire ne mma ne nabusuanko antena se ani ne wohunu emampanfo enkunafo enyanka nyina mobbo womo ni bie mobbo no ya de kase so mbu se di amana se de wosi ayama Boase ma no Boase ebisiga se si a obi okura woni adwumaye asusu wonya adwumaye enam Dr. Amunti na adwuma na wo ye no bia ntobio monto na boato nya ni munyam adoye maya ma yese kunafo na ye ni bi no no ma hie ni munyam entuma aduane na me kan magade mo bodi ama yese ni didi obeka kire so ni didi ye nyame nhira amde ba mu nyina Doctor wo ni kunafo mobo enyanka mobo na oye sa adoye nyame nhira no